Yosua ti nwɔtwe. Na Awurade ka kyerɛɛ Yosua sɛ. Nsuro, na ma w'akoma ntu. Fa akofoɔ dɔm no nyinaa ka wo ho, na sɔre foro kɔ Ai. Hwɛ, mede Ai hene ne ne man ne ne kuro ne n'asase mahyɛ wo nsa. Na yɔ Ai ne ne hene sɛdeɛ woyɔɔ Yeriko ne ne hene no. Emu asadeɛ ne mmoa nko na momfom mfa. Fa atefoɔ ma wɔnkɔtɛ kuro no akyiri mma wo. Na Yosua sɔree, ɔno ne akofoɔ dɔm no nyinaa sɛ wɔreforo akɔ Ai. Na Yosua yii mmarima akofofoɔ 30,000, na ɔgyaa wɔn kwan anadwo, na ɔhyɛɛ wɔn sɛ. Monhwɛ, monkɔtɛ kuro no, kuro no akyiri nohoa. Momma mo ne kuro no ntam nware bebree, na mo nyinaa nnyina ahoboa mu. Na me deɛ, me ne nnipa a wɔka me ho no nyinaa bɛtwe apiri kuro no. Na sɛ wɔfiri adi behyia yɛn sɛ akane no a, yɛbɛdwane afiri wɔn anim. Na wɔbɛfiri adi adi yɛn akyi akosi sɛ yɛbɛtwe wɔn afiri kuro no ho. Na wɔbɛka sɛ, 'Wɔredwane afiri yɛn anim sɛ akane no. Enti yɛbɛdwane afiri wɔn anim. Na mo deɛ, Monsɔre mfiri ɔtɛ no mu, na momfa kuro no, na Awurade de bɛhyɛ mo nsa. Na sɛ munya fa kuro no a, monto kuro no mu gya. Monyɔ no sɛdeɛ Awurade ahyɛ no. Monhwɛ, hyɛ na mahyɛ mo no. Ɛnna Yosua gyaa wɔn kwan, na wosiim kɔe kɔtɛe. Na wɔtenaa Betel ne Ai ntam, Ai atɔe fam. Na Yosua daa ɔman no mu anadwo no. Na Yosua sɔree anɔpahema siesiee ɔman no. Na ɔno ne Israel mpanimfoɔ foro dii ɔman no anim kɔɔ Ai. Na akofoɔ dɔm a wɔka ne ho nyinaa foro kɔɔe, na wɔtwe pinii, na wɔduruu kuro no ntentensoɔ, na wɔbɔɔ nsraban Ai atifi fam. Na bɔnhwa wɔ wɔn ne Ai ntam. Na ɔde nnipa bɛyɛ 5,000 kɔtetɛɛ Betel ne Ai ntam, kuro no atɔeɛ fam. Na wɔde dɔm no sisii ɛdɔm a wɔwɔ kuro no atifi fam ne akyiri atɛfoɔ no a ɛwɔ kuro no atɔeɛ fam no nyinaa. Na Yosua kɔɔ bɔnhwa no mu anadwo no ara, na Ai hene hunuiɛ no, ɔne ne mmaa nyinaa kuro no mu mmarima no yɛɛ ntɛm tuaa ahema kɔɔ deɛ wahyɛ hɔ mpaperɛ no anim sɛ wɔrebɛhyia Israel ne wɔn ako. Nso na ɔnim sɛ wɔretɛ no kuro no akyi. Na Yosua ne Israel nyinaa maa wɔpamoo wɔn wɔn anim, na wɔdwane faa ɛserɛ so kwan so. Ɛnna wɔteaam frɛɛ ɔman a wɔwɔ kuro no mu nyinaa sɛ wɔmmɛti wɔn. Na wɔtii Yosua, na wɔtwee wɔn firii kuro no ho. Na ɔbarima biara anka Ai ne Betel a wamfiri adi ankɔdi Israel akyire, na wɔgyaa kuro no hɔ maa ano daa hɔ kɔdii Israel akyi. Ɛnna Awurade ka kyerɛɛ Yosua sɛ. Tene pea a ɛwɔ wo nsam no kyerɛ Ai, na mede bɛhyɛ wo nsa. Na Yosua tenee ne pea a ɛwɔ ne nsam no kyerɛɛ kuro no. Ɛnna atɛfoɔ no sɔree ntɛm firii wɔn afa hɔ, na ɔtenee ne nsa no, wɔtutuu mmirika kɔhyɛnee kuro no mu na wɔfae. Na wɔyɛɛ ntɛm de ogya too kuro no mu. Na Ai mmarima no danedanee wɔn ani hwɛɛ wɔn akyiri no, na hwɛ, na kuro no mu wisie retu kɔ soro. Na wɔnnya kwan nnwane nkɔ ha anaa ha. Na nnipa a wɔdwane kɔɔ ɛserɛ soɔ no danedanee wɔn ho tiaa atifoɔ no. Na Yosua ne Israel nyinaa hunuu sɛ atɛfoɔ no afa kuro no, na kuro no mu wisie retu kɔ soro no, wɔsanee wɔn akyi bɛkunkum Ai mmarima no. Na yeinom nso firii adi firii kuro no mu bɛhyiaa wɔn, na wɔtɔɔ Israel ntam, yeinom wɔ ha, na yeinom nso wɔ ha. Na wɔkunkum wɔn ara kɔsii sɛ wɔn mu anikanfoɔ anaa odwanefoɔ biara anka. Na Ai hene no, wɔkyeree no animono, na wɔde no brɛɛ Yosua. Na Israel wiee Aifoɔ nyinaa kum wɔ ɛserɛ so petee mu, faako a wɔbɛtii wɔn no, na wɔn nyinaa totɔɔ nkrantɛ ano kɔsii sɛ wɔsaeɛ no, Israel nyinaa sane kɔɔ Ai de nkrantɛ ano kunkum wɔn. Na nnipa a wɔtotɔɔ da no nyinaa, mmarima ne mmaa yɛ 12,000, Aifoɔ nyinaa. Na Yosua antwe ne nsa a ɔde tenee ne pea no de kɔsii sɛ wɔsɛe Aifoɔ nyinaa pasapasa. Kuro no mu mmoa ne asadeɛ nko na Israel fom faeɛ, sɛ Awurade asɛm a ɔde hyɛɛ Yosua no teɛ no. Na Yosua hyee Ai na ɔyɛɛ no daa amamfõ sie de bɛsi nnɛ yi. Na Ai hene no deɛ, ɔsɛnee no dua so kɔsii anwummerɛ, na owia kɔtɔeɛ no, Yosua hyɛɛ sɛ wɔnkɔyi ne funu no mfiri dua no so. Na wɔde no too kuro no pono ano, na wɔhɔree ne so aboɔ sie kɛseɛ a ɛwɔ hɔ bɛsi nnɛ yi. Ɛnna Yosua kosii afɔrebukyia maa Awurade, Israel Nyankopɔn, Ebal Bepɔ soɔ, sɛdeɛ Awurade akoa Mose hyɛɛ Israelfoɔ no, sɛdeɛ wɔatwerɛ no Mose mmara nwoma no mu no. Afɔrebukyia a wɔde aboɔ amuamu a obi mmaa dadeɛ so wɔ so pɛn asie, na wɔbɔɔ so ɔhyeɛ afɔdeɛ maa Awurade, na wɔkunkum asomdwoeɛ afɔdeɛ. Na aboɔ no so hɔ na ɔtwerɛɛ Mose mmara ntimu a ɔtwerɛɛ no Israelfoɔ anim no. Na Israel nyinaa ne wɔn mpanimfoɔ ne ahwɛfoɔ ne wɔn atemmufoɔ gyinaa adaka no ho ha ne ha, asɔfoɔ Lewifoɔ a wɔso Awurade apam adaka no anim, ɔhɔhoɔ ne ɔmamba nyinaa. Wɔn mu fa wɔ Gerisim bepɔ ntentensoɔ, na ɔfa nso wɔ Ebal bepɔ ntentensoɔ, sɛdeɛ Awurade akoa Mose hyɛɛ sɛ wɔnhyira ɔman Israel kane no. Na ɛno akyiri no, ɔkenkanee mmara mu nsɛm no nyinaa, nhyira no ne nnome no, sɛdeɛ wɔatwerɛ no nwoma no mu nyinaa. Deɛ Mose hyɛɛ no nyinaa mu asɛm biara nni hɔ a Yosua ankenkan no Israel dwabɔ nyinaa ne mmaa ne mmɔfra ne ɔhɔhoɔ a ɔnam wɔn mu no anim.